odofupa me makwa ba edeba Adom TV dwumadi a ya to ne din Nkuranhyensem mreso me am te dwumadi ho chia me edi am jeso ene Apostle Dr. Anita Kotego mamedi kan emisa ase ho te sei na me nsere otwedi amponse onto supa enwu abrabo so na abrabo enye krabehe abrabo ye buye no ya na ye nyina pese ye binya nimdie na amaya tumpon na ma eni agye. Our basic aim in life is to be happy, successful, and prosperous. No one sets out to fail in life. Obi anwa si abrabo mo se me dem kodin kuguo ana me kopa were ho ana wo bre dabi ye nyina sori a enegye ahoto enkoso ene empo ekonimdie na ansa na bedin kunim no ye wonyema bi wo ho asa wotimi eyo ba kone say you have to take time to remove toxic people from your life without explanation. Toxic people say utubo na osam na fofo abusua woni oni onko ba na bu a ya poison obu a na futuo ese wa brabo ebu on nsam kekakra e ya baguro obu a se oyi na ni kra hwe wo kra no wa hwe ba mo apuri abrabom sankrofo from poisonous people and are toxic me ka se koto obi din o na wan ka hwe wo na fofo mu din ni o dead wo enko pension o yenko pe me ye ntimi nye o ye de ha na yete yenko so asabe ye nye de ye no ana sankrofo na se wo yonfo abrabom wo ba abrabom nyankopon bo wo nko e wo musa anyonkofa edi nkunimdi nanam saa so na anyonkofa edi nkugu nanam ena potoka se be ka say show me your friend and I'll show you your character chirema danfo na me che wusu ne se onipa ane ne koba no obesua wusu besua no onipa ane ne koba no obetumi afutufo ama apagya wabrabo ana betumi ama wabrabo asifom nti baba ye bo no sa wubua obu bra ya na wahwe nipa ane nam ne yie na yese so di oben wo ono nya wo obeyew eno nche se ono be aka nche se sabe wo hwe obi anu amuna wanim kire odoma no na emom wontie di oka na wo ma na mmen obrabo akwantuo mu eno nche se be fe obi se wo ye toxic fi menchen da bi na emom obehwe ne yie na wantie na futuo entre na msam keka. Take your time to carefully choose your life pathways. Abrabo ye wo aba no na ye bie kwan bia ma wo se wo fa so. Ye frɛ no pathways. Minim ne de. Minim se woni modi a kwan bi wo ba fa so adi nkunim. Kwan bi wo ba fa so anya anegye. Kwan bi wo ba fa so anya yedie. Ena bi so wo ba fa so adi nkuguo. Ye se wo hye no nso. Na wankofo obi kwan so. Na obi a wo ne kwan. Create your own pathways and choose to follow. Wankwasa hyehyɛ wo mre na hyehyɛ wo abrabo. Kwani a ofhwe se ebeboa wo na di akire. Ebim keep your major relationships private. Ye onipa bi wa se o form nyonko me wo sofo nyonko. Me wo Nkuranhyensem bi nyonko. Me wo bi o nyansa a otumefo nyonko. Ena me wo bi o no so hye me Nkuran nyonko. Ena me wo kura me onyankopon nyonko. Sa ni pe no mui. Me nyom achi me nka nche me mo mudi nkyira. Enti wo so pe onyame. Na pe obi obehye Nkuran. Na pe obi obebo mpaye ahye onkom. Na pe obi obetuufo. Na pe obi a otofom a obetime pagya wo. Emfa nyonko keke. Fa nyonko a dem faso de bebre wo. Fa nyonko wo nyansa. Fa nyonko otufupa. Fa nyonko hye Nkuran. Fa nyonko a se wotehwe obebo abaso amo asode na fa nyonko bebo ho ban na wahye wo nkom na wabom paya ma wo na krakra fa twedi ampo no nyonko ya na yeso yare afo bia nyonko ka social media won na wo Facebook obi a waramfo hu de wonim dodo na ba Facebook nya damfo. Social friends are not friends. Create a bank of passive oriented friends. Create a bank hyehyɛ obi a sɛ ho kyere wa betimi adan wonye sikafam akwankyere afutuo Nkuranhyɛ mpaebɔ empo
enkomhye empo empeja ebetumi aba ne sɛ nipa no bɛyɛ okunu ana wo yere ana agya ne anabi ana abusuani bi ɛna mpo obi a ne yɛ adwuma ɛnyɛ sɔfo kɛkɛ pe obi saa na ho bɛhia ɔda nkwama ɛmfi mu mfa nyɔnko kɛkɛ. Choose your own friends, those who can encourage positive emotions and cultivate an attitude in you. Krakra no upe yedi a ɛsɛ wofa suban miɛnsa wei ana nan ana enum dede kan ahohyɛsoɔ yɛfɛ ne self control ahohyɛsoɔ babo ne bebree bɛbu nka ma so kɔyɔ me menyo me so wahwɛ pagya me fa me hyɛ wo bo fa me hyɛ na ɛba w'anim ɛba wo tim ɛsɛ wonya ahohyɛsoɔ na wo sɛmu yi ne ɛsɛ fatama wɔ ɛnya adeɛ nyina na ɛdi akyire ma no boa yɛn ɛnya nsɛm nyina na ɛdi akyire ma no boa yɛn wobɛte nsɛmfo wobɛte nsɛmpa hyɛ ho so na sɛmu na yi nsɛmpa no ɛnya nsɛm nyina na ɛyi ano ɛnya nsɛm nyina na ɛde gu ɛti mu wobɛte ntorɔ nsɛkuo ɛnya ne nyina na yɛtie de adwuma tie nsɛm a bɛhyɛ nkran na hyɛ ho so wobɛhyia mmaa ne mmarima ebi yi wɔn mu akyerɛw yɛn nkonko a hyɛ ho so hyɛ ho so abrabɔ mu na hyɛ wo sunsom so na pa de pa ma abrabɔ ebi suahunu learning sɛ wotimi esi nkete sɛ wobɛsua de adekyi bia wobɛpa de sua adekyi bia you have to have a spirit of learning abrabɔ yɛ nya de sua da te sɛ wokɔ so sua de wawareɛ mu usikasɛm mu apomodini mu wabrabɔ mu ɛsɛ wotimi esua de na hunu ade na nea abɛsua no ɛna bɛdi ukan akyerɛ kwa abɛfa so ne wɔyɛ de tɛso biom innovation ababa yɛ boye ɛya na munchimuka wom ahwase wom wɔbrɛ wom ɛna portos kra wom obɛnya nkuranhyensem a betimi asakra mu sɛ so okoto junction bi a ntimi mfa mu a ɛde na betimi asua ayo abunka afaso yɛfrɛ ne innovation. You have to have creative ways of living your life. Ebiom resilience. Ɛsɛ unya adwemo ahoɔdene na bibi bo to fa wasa mato fam so memu yi mɛsan sɔre akyea emu yi ensuo afa me ba menya nsuo nom kwakra pepepeyo discipline pepepeyo ɛna ɛya na wapen na ase kakra so ama ho woyɛ kakra bi anu ada ho ase na wapen na ase ama woni eboawo wapen na ase amatwe diampon ɛna ase wo hia ɛna ase manage ba entwem wo na nyinsa wada nipa ase da ase na manage nwaro enti nema maka no self control, a learning spirit, innovation, mental resilience, discipline and gratitude. These are the core ingredients to create a life of success for you. Ebi wo hobium na ade chi a mesa ba ho na obeka ana meja wo na mama memfa na se ma Thomas wo production room na Rahel na Webeka Mpedu na mensanso na osmosis ase e wo sound na Adom adwuma ko nyina wo bo ame adwumade ba wo nchen wo a wonya mmerɛ hwɛ me de ne ameka ne tiawa woni onyame entina